Yankwa Asante Akyem North Independent parliamentary candidate owo yo hene Kwame Frimpong na wode ato abato mpesua no so nyina nim se afide won sesa wa abato no nsa no wa MPP o mo nye hwe ma won biem aye o ma ya ma abro so nti o mu hu ne onye biem mo ntoma no ono wo hene Kwame Frimpong no se de wa hya ase de dakora no nkoso anye ne wo ye no na wodina kwantenkuro apremra shibejam dibre ewa Asante Akyem North ohene Kwame Frimpong ede tokromafo etu ahene esi ahenefo nyina enemo se afia bato no wonsesa wo mo ekokromoti esanse NPP amanyoko ne de ne mapapa biye ne honmo wo edema wo mo ebiemu mani so ade hu ne se na me Adom na Asante Akyem North fo ehu me mobo agimi tum se omo ba soma me ama makọ mra shibejam akodi omanimu a mani so ade hu ne se Afran Plains omo so benya secondary school afa mani so ade biem hu ne se Messi factories across Asante Akyem North kuaye ade e dama koma so nti Messi fertilizer factory e de aboa kuafo ade ba akoso ne se o Asante Akyem North ano ye double de pa ye don't toast so pa e san do watermelon pa na mani so ade hu biem ne se ye be see huge storage facility e wa Asante Akyem North problem ne ye mpanimfo a yato abayi omo wona abayi omo constituency an omo no mo ye problem enwachi etitifo bi odo wo ho ehye any Adom Kasee di sankomoy. Okay, ya na ye dia odwen ye ho. O wa bada ye nti agina na tipinti. Wine! Yeah! Ye ti eta o ina chi ne say Asante Akyem North MPP strong vote. But MPP for no. Na me kura me kan say MPP na ankasa de oboaye but osono ne ba no. O mo Asante Akyem North. 8 years na honorable and the appear could be e ba ye.